say mo afishapa e ma kwa ba so ba ofie TV so ye fi afi na si de na ete say ye twa ani ye bu beka si ye bu kompo kwenye echi kohwe afi na etwa mu 2025 nyama bi esisi na correction say wo say ye ne na esi echi mu kina ne ekeka ho nyina no ye hu se ne afi nso ye beko no afa ohwe me chen mu amene opanyin Kwasi Amoako ene ba betwetwe nkomo yi na opanyin ma pe na che nyame adom ne yensa aka no opanyin Amoako aba afi 2025 yenya ede abedu yenhwe yen ti kakra na ye rebewie ni mu no nsem bi esisi na ye be fa no per the akan perspective se ne a wo hu ne fa
ebia ɔhwɛ akyi anaasɛ ɔdan bɛyɛ te sɛ ɔbarima no daabi na yɛwɔ akamfo na nso tumi wɔ asɛm bi a yɛwɔ ka sɛ baabi a ni hɔ a ɔhene akanman mu no mahwehwɛ mu akyɛ mehu baabi a ɔhene ni hɔ no wɔ se ebi ofura egua ni hɔ na yɛn gyankrama egua bi ani hɔ ɛmɛ yɛhwɛ wɔ mu kura because ɛni la
na ɔda apakan mu twa odwira. Nhoma bien megye baako adi na me sɛ 70. Nti na last one ɔbaeɛ no yi no wɔka abien no nyinaa bom. Yo, nti nanso yɛse wɔatwa odwira yɛsi Nana Kwamfori wobɛte a mpempii no wɔka sɛ Nana Kwamfori de wɔbɛbɔ a ɔma wɔbɛhwɛ bi wɔ hɔ a na
sɛ wohwɛ ayi a wo se yɛkata na akyi korakora nti mpɛmpii no na wɔyɛ wɔsie nipa no a akyiri wɔhyɛ da tena ase yɛ na ayi ɛnyɛ hemfo nko a ɛnyɛ hemfo nko a wɔyɛ mu biara na mmom wohia sɛ wobɛboaboa wo ho ɛsiane sɛ ɛnyɛ adeketewa ahenyi anaa ayi kɛse yɛ no ɛnyɛ sɛ yɛkan no koraa nneɛma a wohia na watimi de ayɛ ama ne na kwan mu abue no watimi ayɛ sɛ ayi kɛse na ɛnyɛ nneɛma ketewa nti yɛ ntɔboase afe bio no ne ɛyɛ sɛ yɛn nso yɛte ase no sɛ ɔhene na ɔte so no sɛ ɔyɛ ayi kɛse ɔno koraa na ɛboa no ɛsiane sɛ ɛno nso wɔtena ase sɛ wɔyɛ onipa no da hɔ no wɔyɛ ayi nti wɔbɔ nsaa ɛyɛ kyɛ nneɛma biribiara a wɔyɛ wɔ sɛ funda hɔ no wɔyɛ no wɔyɛ ne wɔayi no ase pɛpɛɛpɛ nti ɔno na ɔbɛnya so mfa so wahu nti ɛnyɛ sɛ woyɛ a ɛnyɛ na mmom ɛnyɛ sɛ woanyɛ a wontumi ndi w'ade yɛ no nkyekyere wo nsa ngu w'akyi sɛ ne nti wontumi nyɛ biribiara bio afe bio no yɛn ha de mpo de ɔhene nankasa ɛyɛ Nana Kwasi Akufo yɛ sɛ ɔbɛyɛ ɛna nipa koro yɛ se wɔma ne nyɛ na ose me na mo na ne amete akye amekan ya amete ne sɛ ose mo na mereba abɛhyɛ mo de hyɛ anuonyam na sɛ mo se mo mpena edubra mankasa mo kuma beto mo yɛ ma mpɛ sɛ yɛyɛ yɛnya bebu ma yɛ esane sɛ ayi kɛse no ɛyɛ ɔman no ne abusua no na wɔrebu yɛ abom nti sɛ abusua no twetwe wɔn ho a na ɔman no pɛ asomdwee anaa wɔpɛ sɛ ɛyɛ na ɛyɛ fa ne yia ne ɛyɛ sɛ wɔyɛ an sɛ wotu hyɛ da abusua ogusu ahwɛ ofie TV yɛde part 1 no ebesi wɔ habɔmɔden ande sɛ wobɛhwɛ part 2 no ɛnkyɛ bia yɛde ɛno so ɛbɛbrɛ